Abusuafo mo bibia kwa baba Sojaman Skefie so na Sojaman TV so subscribe to channel na mame like video no na share se de be ya unua bi enso nsa beka video ni bi na nyina etimi ade abom. Yes, ene Monday yan hwede wo for Monday special. Yan hwede wo for Monday special. Yan hwede setup we transfer from Friday bonanza event number 867 you so atosan 8 our machine 1 2 3 4 5 no abeto double 3 ewo winning we are betwa 79 29 48 79 29 48 no asewo 52 ewo machine nti we dia wose yemfa event enkodi. Yes, no event yi so me pese epeke 1685 yi etwa na $2 also. Nti wo me event na wayi de hyehyɛ ase no 167085 167085 etwa no best 3 na wayi 1685 na etwa no $2 nso ɛwɔ so kama. Nti woba current na sei na ɔbɛhyehyɛ no ayɛ. Ɔbɛto sen 8 ɛwɔ event number 1007 sen 8 nti collect counting 1 2 3 4 5 na ɔbɛto double 3. Okay, nti ɔto double 3 wie pɛ na ɔbɛto 48 29 79 48 29 79 na ɔasɛwo 52 ɛwɔ machine. Nti owie deɛ a ɔse yɛmfa event nkodi. Na abusuafo wopɛ sɛ wotwa any NLA game a ɛmfa baabi a sɛ wobɛba Sojaman a wobɛba yɛ akakye ha na yɛtwa games nyinaa de ama wo kama. Mesrɛ wo numbers no na egu so no. Wofa number no mu bia a wobɛfa bia no yɛbɛhwɛ yɛtwa game no ama wo kama. Wofa 0255 025 4614 Sister Linda 0544 237828 a Bla Vicent 0599212255 Sister Selena 0246898449 no so yɛ Bla Foster ɔmbɛhwɛ na ɔmatwa ama kama. Sojaman me so me number ni so pɛ sɛ metwa game ma ana wopɛ POS machine woyɛ writer wopɛ POS machine de ayɛ adwuma deɛ a deɛ wodi ntɛmpa na so no sika bɛba so ma de atua workers ana sɛ wo customers car ɛne Bla Sojaman hɔ na ɛbɛgye POS machine. Yes, Bla Sojaman hɔ na ɛbɛgye POS machine. Round POS machine wɔ ha ɛna wo lucky POS machine nso ɛwɔ hɔ. Wo lucky na ebi aba ɛyɛ 7 machines pɛ nti sɛ wopɛ bi a nsa ɛbɛtumi aka bi kama. Na afei yɛnhwɛ deɛ yɛde ka yɛ setup no ho ɛde abreak through yɛ $2 bi kama paa wɔ ha. Yɛnhwɛ setup wei ɛno nso yɛ Friday bonanza hɔ a transfer from Friday bonanza event number 255 no nso ato 54 ɛwɔ machine. Owie yɛpɛ na wabɛto 54 second box machine. Owie a na wabɛto 29 29. Owie yɛpɛ ɛna ɔbɛto double 3 35 ɛwɔ hɔ kama. Close ɛna ɔsɛwo 56 ɛwɔ machine. Double 3 35 close ɛna ɔsɛwo 56 ɛwɔ machine. 4th box. Okay, nti owie yɛpɛ ɛna ɔbɛtwa 48 first box winning 63 last box position nti pole to pole ɛna ɔasɛwo 1721 ɛwɔ hɔ kama. Nti owie deɛ a ɔsɛ saa double 3 wei no yɛnkɔ yi ne mmla free ball na 21 ɛno so yɛnkɔ yi ne mmla straight from machine to winning. Nti yɛbɛtwa double 3 21 $2 ɛwɔ so. Woba ha no ma ɔbɛto 48 no first box ɛde alock event no de ama yɛn kama ɛwɔ hɔ. Yes, kama ɛwɔ hɔ no mo. Nti mesrɛ wo event no ɛmfa ni agorɔ koraa. Wopɛ me event na wayi double 3 21 28 no etwa no best 3 na wayi double 3 21 no etwa no $2. Double 3 no ɔmbra na 21 no nso from machine to winning no nso ɛmbra. We yɛ strong $2 flat. Yɛmfa yɛnkɔ current no woba event number 1009 ɔbɛto 54 no ɛwɔ ha no mo ɛde ma yɛ. Ɔto 54 wie yɛpɛ no ɔbɛto 29. Owie pɛ deɛ a ɔmɛto double 3 35 close ɛwɔ hɔ. Double 3 35 na asɛwo 56 ɛwɔ 4th box.
Yes, we are no arbitra 48 first box, 63 last box positions, 48 63 positions. No aserve 21 17 nso close wɔ hɔ. 21 17 close wɔ machine. Nti wɔawie deɛ a wɔse yɛmfa event no nkɔdi. 20 double three no ɔnyi mmra na 21 no nso ɔnyi mfiri machine mmra mbɛtwa 2 direct. Yes, na kyerɛ sɛ wei na ɛwɔ 4. Ɛnɛ Monday special no na menka ho ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Yes, nti woba a sei na ɛbɛnya for full game no. Yes, the 2 event no yɛka bom a sei na ɛbɛnya for. Yes, sei na ɛbɛnya. Na yɛaka abom na yɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 yɛyi 2 direct yɛfiri banker 50 double 3 no jumping nti double 3 21 2 direct ɛwɔ hɔ kamakama. Na waba na yɛtwa games no de ama wo kama bla na yɛntwa games no mfa ma wo kamakama. Bye bye.